owi a on ye na ma wonya hoden oh yes on se be apepefo no ya omutimi de sisi dompe e de to nsuom ye se fadwale no wonya hoden no dompe e ma ahoden ena unya biwe da bi o ena obekotwa baase no nsuom nam odi akokọ no dabi akokọ no podi akokọ no nyekokọ papa o nye akokọ no bia o nsuom nam na hwe Mrs. Abako no French oba wasi wodi sanko na mo wi nyina nya akokọ no sukonkon ne mo nsuom na enoma no omututu hu no mo de bramo atisa na ntwe ya omo de ba no papa ya maka wasi wodi ya wo mo bi o esire mo maso 50-50 ya no mo kunko no mo da hyehyɛ yi no omo da bramo se mo nyewe nya odan na ntwe na papa na ntimi se meto na ntwe ma me boda me ba ho obekoni ekuna to no mutwa ya no ni enipa nantwinam papa a wo wi a ho beto anya ne efiri aburochira bana efa nkwa enipa nam efa nkwa enipa nam yanto aso yanko so wana si o se enti asase ni di abobo enti asase ni di komo ko na so tifo nyina so nyinya enti so ye ti so nyina yade anu wo hia ani ahokyire nti ana nipa nyina sai nipa nyina nyinyam nipa nyina nyinyam ana wo hia kwa wo hia amaba wane menante hwe ensa omu nu nya ya ahokyire mo fa ho anu mo sa ensa na omu nu nya amaba wane menante ensa omu nu nyina ye ayi wo hia aba wo ma wo mu ni ahokyire aba wo ma mu no omo hwe ho no mo sa enti babo si ye nyina ya nyinyam ye nyina ya momo enti ye ne ya le bo obi a wo hia nti tem hey o ma beni ewiase beni ha awurade yesu yesere wo ba fia kwere nipa ntima hwe o man ya ntima hwe na wunya sama wo de kokko to wuni sika obedi fo hai ewiase beni ye nyina so kwa sori fi enti babo sa ama ye nyina ya nyinyam enne nkutie nti ya nyinyam yanko nanso obi ha na obi nso enka ni mu na ne ha na ekoto bi fo me se wan etise won a woni osofo eham na mpo bi wa sori mpo ne wo yade na enye na sa sori osofo ka fe ne wo sa sori majai ampo be ja hyew enti sisi na obi enka obi anim na obi na obi ahan wo na obi ento bi afo kele bonamfo enya gugum india fo twi ne wo hye gugum hey enum no wase enti obesu enti awia enti bible say minya me asem a monfa ne mo ankasa no munni minya me asem ti no awia kete ena mo be kompaibo awia kete mo ba so mo se mo kohwe me Yesu na Odiyifuo anso ene wo ebesu enti anajo na fe mu wie nso a anajo ye ko all night na wa Odiyifuo no so afre mo mi yankuro mo mi yanko ne yanko ye all night die ye na otwekun enti anajo ene ye ko ye sampa mo no enti bible se nyame ye hwe enti no anajo ne be kokosu se ye ko hwe Yesu nanso metwa wo na atwene nanso no minya me mekumo meyimo firi asase we so obi wu ani Yesu mi wia na se mi wia na sa mi wia na se ni pe wia dia bai aye boni na ma nipa ni nyame ntama pai hwe ene baba we wu ene omu de okoto na ko wure skum tasa me kanu ene omu de okoto na ko wure skum enti na wo bako school na se empabo bi enta na chi a yale wo ne tem wo mu twi nipa ne kra enti yale ne babo no school mo no obeya ya wo nya no do ne tem mo yen sia no wase na nimdia me man ne enti bible se menya me asem a mapo mato akinti no obetwa na gu meyi mu nyina fi asase we so awo so wapo nimdia enti kojo abena kwame akosia won penya me asem enti no meso mepo se enime sofo meyi mani hinta o se obi kura pa nyame kwa menya me na me bo wo sa fo ati na wura firi Onyankopon emeranti bible se nyame na me no mienu ye wura firi nti oba da meso me wura be firi wo ma meso mo ma kura ma wo mo kura no o mo yare no mu wo enti ana ha obehu wo ba ta be wo akodan ne nkona akora ne moja nyina we onyame se boni amenu mienu ye di nti ye makura onimu wonderful onimu ye manumpo enti akora ne moja nyina we akora ne hunso nyina we akora oba wi ase won no da akora ne humoja nyina ne hunso nyina we onyame se minimum ma no kwa minimum odi ma minsi sa quotation su biem verse number 6 na sese ni media me man ne enti bible se menya me asem amato nimdia me man mu ne enti no betwa na gu meyi mo fi asase we so na so wapo mu nimdia enti na mapo menya me asem enti no mepo se ni me sofo meyi mu se de minni mu kura na wura firi Onyankopon enti na nyame mu wura firi enti no menso me wura be firi wo ma me wura be firi mo ma no menya me mu wura firi mi enti no menso mo ma no minimum
nti mo ma be wo mo ma be yedi o ombe say yo me hwe mo mo ma be say mo ma be wo na pa ye ma nyina propro na nkola ko mo twetwe nkwasi amanso ko mo mo twem pra ko mo na no so lokubo mo twege se pieto no ba bia deda no na pa odi nyezo no obi ayiro obi sisi pa enti fon so ba tan no o janso ne mompa na ne ba wi bona no ni wo twa ni tiri rasa o nyame se mo makwa minimum mo nshira mo nsai e bi se ma mi na ngese mu kura wo so o te kwa amani buruku so ne nkono ba mi minimum na obi amumu ni mi de na makohumu na makohumu ma enti ka wo ba tan no agya no ka mo mi yesu ne dia na ka mo manya da mashira wo saudi for na so sense mu ni mi nti no mama so ye da minimum imo ye so no so re kwaso do e dore no babu se bile enipa kwaso a ye do so asase we su anase efio ne nipa ebe fio na ye dore no no re kwaso ya me bone sabile ni ye di bone pa sabile ni ye di bone first pa ne nipa no so asase we su no na bone no so na woni mo nyam no babu se yes ye mfanya me asam dia anu nyam ode ma ye no medane na hohora wo badane ni wo hia anim guase ye yale ye enti memma yale ye bo na woni pa na woni mu from no wadane abere wa by force mesi mo no nyam no madano wo yare ya Odiyifuo madano wo hia anya nim guase ebi se bra mo koso edodo no na mo koso eya me boni enti mi so no minimo ya enti ese me mamu ni padua no esai enti yare ne ba so a o banumo do kakaku kaka ho to da woni mo amu asa ne woni tantanta asa no wuko ebi se wonni me bonsam gye mo na akwadia me ma woni mponya so se mi ku ko da bulu sam gem bi se mu ni mi yanko Odiyifuo pachosi asidi ya yanko se menkan 1 up to 8 8 no ozia ho na etinum ba ko besi mienu no kama me menko ozia 5 yo master mekan 1 to 2 kama me ozia chapter 5 verse 1 to 2 no osimuntie ye soti wosimunsantie asofo na munwa maso Israel fie wati munye wei na munyina munya maso asofo ana Israel fie na wohifie nso ana ahemfiefo nso munya so ahemfiefo ahemfo ani ahema achiame ani omo abusuampanifo no munso munya so na muso na atemu no aba safoti asofo ahemfo ahema abusuampanifo omamu mpanifo MPs for yes yen so na nyame nam so a obebu atan ebisa yen mu na ayekuta oman no Odiyifuo yen so ni yen hwe nipa ni ye abayido wasimuntie ye muntie munyina obia ontie sasemi asofo na munwen asofo munya moso na muntie sasemi pa Israel fie na wohini fie nso na ahemfiefo nso no munya so munyina so mugo no so munyina munya so na muso na temu na ba na momo so na mi bebusa mo nipa no amede mo hya omo nsa no se mo hwe omo so no a mo hwe mo suye na manso ne abosomosom no a mo de hwe me ma no so no mo so na atembo ni befira ba yes na madane afidie enti medical ma masa asofo lie ani ahemfo no ani wo mamu mpanifo no president fo ani MPC fo no mo na medical busa mo se media asase ni shamonsa se nipa na omu mu hwe omu suyi na fe ye de na omu ni no wi ni ne maboni ni ene maboni ya omu nchima ma me nchen mebusa mo afim mo nchen ha se na madane fidie e wo mispa so mekoko asew mekoko to a watremu e wo tabo a meko judge fo no yeah se no kura na momfa mu ata no masesa no ani approach for mu no mudi asam no madane no kura na momfa ni eni manyame asam na mo pe kakra hye moto mu nche na mo hu nipa kwa mo hu nipa ni mu no da che nipa bebre sai me ye nipa de sai yeah mo so na medical bu sama tembo mo so na medical fidi da che bejo e be ye dwe sai ni ya bagije nkofo sika sisi adampa ni magu abroche na fie koda abroche samjem woni pa bebre da che sai ene kwa himfie kwa ma so twe ba kwa beda ho oh e bu jeza ti nyeto ni rofof kra ya tonton di rofof to sudi wo ana wasa te patapa ya beje no kan so ohirifie nso wo hirifie nso no munya so ayen fofo so munya so na moso na temu na ba na moso na temu ni be fira ba da che be dwe da che be ye dwe
ene ni pe fanya mi asem nya hwe o ene ana me kana ene upa ye nhye afidie wa ase ye ko kanya mi asem ne yemfa efumato ha ne yemfa efumato ha odi e bako ba bi efunda no me na me ka kire wo unza ho no soloku ho menye mari dede mami be suamente ana sa nyum pomentante na atopan enkofo yire no mukutom sisi eno ade bi esi ho mi nyanso asorifu papa no mu da ko sumase ena ema awarefo no kra ko omko okosiri pa no ho platwe enko a meyen krofo ya de ma ha verse number 2 no Odiyifuo imu mienu no o se sai osena manso twefo ama won ahohwisam die mu ado safoti manso twen ani egu koto ani egu wojo no kuda bie ni ho da bi Odiyifuo manso twen ha lase na yedi asem masol baby nya asem ne ko ya chimsodru na no mu di ahemfu bi asem enti abusha pani bi begina ho no omoma ne babro so no onyusu babro na ntiwodu de wote antoa so na judge no adina asem no man no weda judge no say papa se wonkwa se susia ne ba court ha na nka me betra me nya asem bi eni ni edu o Kristo ni begina ho no na otupimo chese otupimo sa asem ho kan nukuri bi eni papa woni sisu bi Odiyifuo wasena manso twefo ama won ahohwisam die mu ado safoti manso twen ama ye kohwisam no ye di gina court ye di asem no ye di wa himfie di asem no amemu ado nenso ni nyina mu matwe wona so nenso no manso twen am twen na momfa no kuda mfa ntwe manso no nyina matwe maso ya mo twe manso am nyina no kuda so no mo nyina matwe maso ena wo judge na wo so je brabo wo prosipani na ye de case ni bra wo no a wo num ne kura wo twapata shikakira na wo de wo mu ni pa bia no wo wa gbe sa magma wo ye nti wo mu bia no o matwe aso oni pa be show wasa die o bebo mu wa fro na wo yini die wo ani woni pa na ngese wo twe manso no woni mu se manso no ko Odiyifuo nti envelope be che wo de kwa kase pa tem judge ni hwe mu anu asere we dey fine case ya transi ukwa kase what masa mate enti odu hona wo frɛ na say asam no pam kwadrai metu asam na hye enane bosome asam ba ko pa na ekoto court no imfie dudi papa Odiyifuo ni etonuno netintim ye wieso a ni yakotra sori fi eno kan wase moja hwie go to moja hwie go so enti asem ba ko pe no mu ye die no brabo agia ba mu ntino jaji huru kwan ofa so wo bu asem no da Odiyifuo jaji waji sikadi akwaji Odiyifuo Kwasha sikadi Kwasha 24 enti kwanya obafa so bebu asem ntino obetu ashada 10 years wana onko court obi ampa Odiyifuo ye wieso ye gwa sori fi sani pa wo ewu ni adeda no yare kwa ma papa bi mu yari kwa ma papa bimu yari kuro yenyina ba kwa yari kuro nkakra yari kuro sa ni ma woni yari kwa ma papa mu da Odiyifuo hwa brunsam gemu na ye babu ne kan wasam no ye nipa dwe sai kwa asam hwa oni pa on wo ko da brunsam gem forever no wiye azaya kura kan no wiye babu na miati asese brunsam gemu no wo ko da ho no wiye hey enti wen woni penso ni hui na ewiase no wonya wiase japade ya papa ma particle photo ni wo say ade ba na menya
Adia bana menya Adia menya Adia bana menya Adia bana menya na se mi wo wiase ajapade nyina na se mi wo wiase sika mpempem nyina hwɛ woni panim pefe sɛ asase ni hye da wa tutu asase no a de ntomena kosi no ha okwan so yagye ama no hwɛ we de asemi kura mpo me de ya na ma yikura mpo hwɛ Asuboa yete ma so hin asase so na ma so hin sintipoku na asase ni yete so Asuboa me mani krata ne kura da ho ye betra asase so ko buru 100 years me fancy 100 years ni ana de ye wo afede ohin fufuro bi aba asase ni ye ne dia asase na ye betra so 100 years no ohin fufuro aba asase ni ye ne dia 100 years yes buru kura o boko po no sa ohin ni kura na wo baje asase ne kura ni kuro no kura se Odiyifuo Kwasha nsam and what you better 100 years won't mean can once and be and then so who could try brabo so who could any baby assassin among oh only papa di no only papa di no only papa me hu yancha besinko misamela me hu yancho me hu yancha besin me hu yancha besin me hu yancho me hu yancha besinko onia dachu onya me twani paka o onya me betwie ni paka se so hini fie nso na babo sa ahini fie fo nso no munya so na muntie nyame asem ache so na tembu na momo so na tembu no enam ebeba Odiyifuo no yewie yenko yen next Twaso me emebusam no yenko bebusam emebusam echi aduonu yimiensa pe na ho na na mepe ebusam echi aduonu yimiensa na 20 verse 3 onia ti yemesa wate na wiase me no mienu bere so na wiase ya ka Proverbs chapter 20 verse na miensa no wo sesai Odiyifuo wase yemo barima sorry wase yo barima ni manyam se wo twe ne ho efiri ohamu na hifo na epe ma so pa Odiyifuo mema na etwe e man ka ho minche den ho ma Bible say eyo barima ni manyam se wo twe ne ho efiri ohamu eyo barima anu nyam se wo betwe ne ho efiri entokopem na ma so aba wo barima wo nu nyam se wo mfa ho ko wurawura ma so sem enso na te sa no jimifo de na Bible say mema nu o mogimi ne de ompentokwa sa Fasolo yeah Bible says wo protocol ni wajibi sa Odiyifuo Kwasha sa protocol why then wajibi wo say yo barima ni manyam se wo twe ne ho fi wo ham wo kuntokwa na di maso samaba na jimifo de na Bible so omo mogimi ne de ompentokwa mema mogimi ne de ompentokwa ma no mogimi ne de ompentokwa obudu bantama no opra no obakutia ampa papa enio yeah wonipa ope heavy hokwa enya hwi ni jamen ka mum yensua yeah na so no nipa nim se menua ka me ne bone cha no Odiyifuo ya ko mantem ko he omo no mutima mantem nya ya ono mo yaka wono mu nyina ko hia eno mu nyina yaka onya to dan kankan wo di ka ko so the first one Bible so wo se nipa wo ya dade wajimi obi opa mason ne tokwa no wajimi sabama nu nyam se obetwe ho afiri entokwa ho yeah na mu omo amu petokwa ndie omojimi hwa oba da bia wo da anu twankwa ho mantem ho hwa o Kristo ni ba da bia anu twankwa Kristo fo mema da bia anu ade ko no musabade a jimi nkwa hwa aye ba yo aye ba ensanya ya chafa ya nu musali wi a ye kreti tokwa Bible say wo bema o protocol bia wajimi Odiyifuo hu se mbebusa meti dunkuru mu miensa so kan wo se onipa jimi sam echinchin ne kwan
na nakoma ehuru tie urade sa sento kwane ba wo betima ka adodo kensem bi me do buruku me do we Yakobon so pesa ade nti wose woni pa gimisem achinchim ne kwan woni pa gimisem no achinchim ne dade achinchim ne kwan wonam so no achia ma no ehuru tie Yakobon na nakoma asori tie Yakobon ebisa nsem obekeka no ebra wo kontokwa mu no emfi Yesu sa tiba bo so obi apetokwa bi aydan wajimi enti na wo ye sofu wo ye hana sa opentokwa ye yotufu no onfa babo se wajimi dia Odiyifuo ya nto aso yanko emebusem no Yeremia 13 yako Jeremiah Jeremiah 13 50 to 18 kama me Jeremiah 13 50 to 18 no fija tum ni yanko onia mo me mfanya mi asem hwa woni we ya ka no hwa ewia se na aseyo o ka babu na sesesi no enya Yakobon no ofiri so no odi sesesi ni be yo eye nipa entoa no enkonta nipa entoa no nipa ba yi nipa di afa kwa agba hwa na nse pa ni e ba ye si yenko wi sesesi seke ye nyina wo enti sesesi a si ye nyina wo ya je wie pani ya sem na onia se pa ni na ba ye no sesesi a ya wo wie ya ji sesesi na wie na se ye nyina ya ji sesesi na nyame onimu yan onua no kura de ba kopo an se e ba ye si ye nyina ya Ghana card obi akwada ho opani obi aye do Odiyifuo obi aye enti se ya de ye di bibi kreti bibi ni yi ni pede free enyame kwan so wo be da wo be hu na de ucha kowuram sesesi na waje wie yanko onia sable ye nyame peke oyi di hom papa nyame oyi di hom sa o Kristo ni yi so nyame yo me pole ne po me kopa be ka me pe e wi ase ni akure no kure bi ni asa si so na o kwa himfia no kure ni ho o kokko to no kure bi ni ho na osofo kra de bia me ka me se o kwa asori mu ahon yes osofo ye yi osofo bi ba kuro bi ba so mo hwe nyame ma no so ahon onu mo nye ne dika ko hwe sofo no omo ta da ba yele ko enti omo ye sofo na do ya na so mu jimi asofo ntimi nka ampa emo ba gne ko enti ba bia sai enti wo se asofo ne ayenfo no mo so na temuri be dey ebefire ya onyame no na kuma da ayenfo no so papa on se first sense no wi ase na sha ayenfo sa ayenfo no na sha mo sa sa na ye bless be nya present papa sa de ma we enfiri ani ba buru sa present ne ho niam nyina no empiru ani ba buru mu ade o ba buru mu na ayenfo ani ahema na asofo ya mebo a babu na etu set kokko hwem se ayenfo na mp4 pa ya ni ho sa ya ani ya nya present no ani mp4 so o me fa kwa bi so sisi yan sisi nyame ma no abo bu nyame ma no no mo makoko burochire ni yenso ya segu alotase da che be dwese e be jampa Odiyifuo wase ye kan Jeremiah chapter 13 odumi yansa verse number 15 no 50 18 come on wase muntie na monya aso muntie obi a waso no feti nyame asem monya hantan na monya hantan ne bare na akasa wase ya muntie na monya aso Odiyifuo na muntie nyame asem nya sa na monya hantan enani peguade mesi enani peguade Odiyifuo enani peguade enani penya hantan ha obi mu Yesu ebedo Yesu bo obetwedi paka o awo ya hantan ho papa yanko muntie na monya aso o se muntie na monya aso muntie minyame asem na monya dai na monya aso ntie minyame asem nim minyame asem so nya sa ya monya hantan mamu obia man ho so obia nya hantan na bare na ekasa minyame na mekasa minyame masem ni mu obia nya hantan enso ne nipa mu ade nipa mu ade kokurum emnantie wi bobo manu a yemu ohin bia yemu sofo munche ne munya so mu obi anya hantan enso ne nipa mu ade ana yemampo ya wo mpo mu yayi yemampo mu yayi eni so yayi munche ne munya so mu obi anya hantan minya me akasa na me kasa wa asem wo se onyankopon na akasa na oyedai ana okasa Odiyifuo munche ne munya so mu obi anya dai e man ho so na so na hwe and okay nyame asem go bibu fufu sable kwa no obi kwa ti nyame asem ka kwa se kwahye bi na obetra fom fidie so okasa no mami bubu full glass obi kura dum na san kwase se mo kominche no fidie so kra obi kura dum machine no man hoso ne bare na akasa minya me na manum asem na me kasa
edu sia no se mo hye awurade mu nyankopɔn ne bonyam ansa ne wa mesum no adu mo hye nyankopɔn no nyam o onua enye da wo da wona wo bewu ansa na okese wo kɔhye nyankopɔn no nyam o kwabena kwa me akosua wo tie yame asɛm wahe wo tie yame asɛm adifo mu tie yame asɛm president mu tie yame asɛm MP fo mu tie yame asɛm nyame adwuma na mo yei ha nyame adwuma na mo yei da odifo ha de nipa bra sa nyame betwe nipa ka sɛ ha munchiri munchi nyankopɔn no nyamwache ansa na mesum adu ansa na mesum atom ansa na monan so asunti emipo kusu ansa na monan no asinti bipo kusu no abansa mado na bra mo de hwe han kwan no enti musese munche nyame asɛm de bra mo hwe han kwan no madane ne susum ne madane esum owuo yale wo hawo animguase na wa ma esum kabi na aduru mo na mesum atom esum na batomo esum ene boduru mo munu ba bia mo ba ana mo sese wiase ne mabombo obi to say na so di wiase nyina bobo a ube di wiase nyina bobo a ube mo hweyo na monan no ensinti enhia esumu kabinu a asamado no a mo kro no amemo na munhye nyankopɔn no nyam ansa na mamesuma beturumo ansa na monan no akusinti bipo no akusinti asamado ebisa uwa esum na di wanim papa wato mawi wato somunum edu so no wase na samantia na sa sansem ya menyame me ka kire mu se muntie na aforomo a bekra besu kukuom menyame on makote kukuom a ensumaye baabi on na menyame masuama mo hantan no nti na hantan na mudie na moba buronsam gyamti no mesuama mo bra mo na mudie na mo mfa menyame kwan so na mo wa ba buronsam gyamti no menyame mesuama mo wama ni musika na mu wiewia na mo ne moye na mo ma mo di gwa boche na mo de joy nchino na mo bewu aboda gbonsa mo jemtu meso ma mo ene o ma Ghana wo ka no kra ni abotu akun ato akene ye ba suma akun ato akene osuma se na wo no obi di asam kra na asasam a wo die no wo nim se wo di fokwa yetim bo pa timi kun ye se free case yes what does about neka wasena samantia na samantie sa sebu no man sakra madwea mekra ebesu kukuam ye papa ma police for mu tie nyame asem odifo yetio aso for mu tie nyame asem odifo yetio judge for mu tie nyame asem odifo mi tie sisi a wo man no unimu nipa a wo man ne kutam odifo ya police for wo man na nkasa no enipa wo man Ghana ekuta wo a ese daache no onyame ba o mu no bedi ka esi nkonya no wodi ka ebu matam ani a police for judge for aso me ka me bra odifo clear sisi o manga na ekuta police for na nansi apani aba yi se a police for beti me aba force he Odiyifuo Kwasha pedansa nye ngo pani wo so ni pani ya yede ko papa hena a police for na ewuro man he o ma na hwe kwan so wo ko wojo a o ma na hwe o ma na de print esika ta so e no ma tweda koto jajanim ento mu le wuro man osena samantia na sensem ya nyame na musu kensa mu nyama ntie sa asem ya mekra besu kukuom mesu mamo se mahantan nti mahantan na mudi ye na mahu obrafo mahu mobrawani mobona mubufa no so na mudi ne fa kwa aboni so nti no mesu mamo na mani afri ni suara ni suara prpreme de mu ye nti no me nyame mete soro ho a makote kukuom na mesu mamo enti de mu ye memanie kwa mudi meme na musuni to no kure ni ho me afenya mi subu mawo da che be yedwo sa wa fa urade nyankuo no mumuti sa fo che nyame ma no enne esikafo na fa nyame ma no nomum enne oni sika o ko gina ko to wodi fo jaji bonko asema mawo na wo bi tuka akofie ko hu jaji na wo hiani a wo ko na won sam baba ho no odo yere o jisika baba bi na ne ba ko vase na ne ba wie no da ko to brochi a wo hiani wo nanti apapa wo ro kwai wan to ko amanu wa nye ni na ne ma nye ba bi papa nyina wo ro kwai na wa mani sika na wa mfa so obi die so na wa mfa nkoto ka papa mu no wono anamu a wo do asem kwai ento nyame se sa nyama na ekoso ntino wo tesuma si ni wo su amani pama se mo afa ni pama no mum ana hwa mangana ene hwa mangana obran kwa
eni sa abato nu so a se ye to ba mu nya sika mu na sika no obi ansa nka bi ana ni ohia ne ahokyere pa ana ati enti ememu ane baba wa na nsa omu no ne wi omu hie nyina no eyewo anemia ade wode na ni kra okofia woni kapre we ya adu anopa yi adu okodie no woni kapre na nso sika foro mma nyina guabrochire we ya beto edu ona se yeto aba omu obi nyina so mma nyina guabrochire sa okusi a ye na ye hiafo ne ye sa to ba no ye ne yenguo oni pa ba sho wasa si so oni pa na waye ne die wom o bebo mu na wafro na waye ne die wom mesi wo be papa ya fan sempo oda MP oda MP Mr. Honorable Alex Akwasi Akwa me cha papa onyame aso gyenka wate papa we metene nka papa tene nka pa wo boni pa wo empatamu apa enya kwala asem onyame aso gyenka wo Yesu dim ka amen onia me de bia me ka me se wo fu Japan me pia to mi Odiyifuo Kwasha mi hukumi onko he me na mi fia kopona mi wu amini ba bia me ko gina na won so yi anu aka kire no fenya me asam me am ko do be bia la se president be Germany wo me hwe ndi me se ka che hwe mani ye pa woni mi on no hu wa on na sa ba mu chuchu me ko ya ne picture boda ho o uyo bia o abanju ma na sha atale keke na sha o be je Odiyifuo Kwasha ni ma be abechibichibi on me o ka me se me mu yawo Odiyifuo ye mia poso hona ye nko ye nsem no mpregu na wo betu abocation utia na ntia basubua ba be hu Odiyifuo Kwasha so ne ma asesa onse Odiyifuo wasi nim dia me man nti metwomagu nti obu anu onim dia nko ye mia poso ye nko ye nto ya asem so me ya beli ya me anu du ho ma osofo obi di ekodop posi bi du o ja me beli ya beli ya o ja me o masel me se o osofo di amane nko okusi ni he ya o ya kai eja ana menanti ya me kukofu ma menanti ya me kukofu na me hwe ani mudi na me sha awurade sa ni pawe mani mejeja kwa so sa ni pawe unum o tu ka ya aka o tu ni moto no kasi odi ko wurai kasi odi moto ko wurai o nyamu mobo on so kraira o nyami ni paja uje mami mfa brabo ya mfa brabo ya kira mitim kia pona mitim kia hao o nyami ni baba o kan wasi ni media me man ni nti metwomagu yanko ya sama abira ya prosini ya ayi obi ye fi ni nsem takradi ukai enkwala mi nsem wo mo ila prosini ya semi hono bai oba me so pen tonchia da bi oni pen bia wa mani anchina be tutu ma so na nyatu nya alata ni bi no dwane no wa wodi ya chino ani jenkwa ombe da oba odi asa wa so na ri ombe munumunu wa fom na o me o nyonko na o de o me o yi mesi fom ke kan se bi chira me man kasa me ro ma dia me kasa o me ye di me hwe o se di na me nsaka wudi kaka mawie babu na da obu se babu na me be so bentwa o de be so bentwa ye mre na na ekonu se on say yes na sa wu sofo bebu sofo papa yanko awonasi mewie ho kai Matthew asempa no eti adonu mienu 14 na kama me Matthew 22:14 na wose sai me kama Matthew 22 verse 14 me kama Odiyifuo obiano opa Luke 2:14 na mawi Matthew 14 verse number Matthew 22 verse 14 oh sorry 22:14 okay kwajo fanyami asem na bowo kwajo DJ Young Boy wose fanyami asem fanyami asem na bowo o ka chiro DJ Young Boy anti ba o ta ba bo ne kan mamonya hantan Matthew 22 ya me ne ma wu so mu asofo senti na me kan no me do body ahomba ya ofom Matthew 22 verse number Toma say yes wakabua Odiyifuo verse number 14 na 2014 kama me yanko osena wona wa fra wono dos Bible say onu amenyame ma fra mo maganam so mo mra ma so ne fie ama so me no omodoso nanso wona wayi wona to wono de omo mayi o mato mo be heaven de we kakra bi kitwa bi sa 40 enti wo je brabo no obakọ heaven bi many are called by few are chosen wo mu nipa bia obakọ heaven ho Odiyifuo mu asofo
na wo de sofo gina de konfo gina o mu bua konfo cha sofo omwa ta sa meka no wo de sofo gina ho e de konfo gina ha o mangana ye bu konfo cha sofo enso sofo na di nipa kwa heaven konfo fe nipa bia kwa heaven o do mu ko bro sabjem o seyem konfo bia gina ma satan si na mu saudi fo konfo bia gina bro sam asi na mu sa enu mo sunkafo no ena asa sofo asa mpakafo o mu jam nyankopɔ asi na mu oh yes enti wo kan kono to fo mu edi kana ho etin se yimu ba ko ba no a wo sese mu bi ni nyonko nya asɛm a menka ma wana kama mu odi ni konsem ni ye o mu ntinanim won fa ne nko ahotifo nim na mu nim sa ahotifo ne bebu wi asatan wo sese mu bi ya ne nyonko nya asɛm a mu bi ni nyonko nya asɛm a wo sene bo ade ne kwa sɛne wana won tinanim wo sene bo de ne ko omu nya agidifo anim na nya ahotifo anim enya ahotifo anim na sɛ ka mo no ko na mu nim sa ahotifo ne bebu wi asatan na mu nim sɛ ahotifo ne bebu wi asatan sɛ mu na bebu wi asatan a na sɛ mu na mu bebu wi asatan dia sam din sam ketewa enti ke ba bi edi asɛm ka sɛ Kristofi apodifo sa ke ba bi edi asɛm a pa ehu pa Kristofo fi etu da hwa o mampani bi e ba na o sɛ asɔfo no ampa MP bi e ba no mo asɔfo no ampa yenya to ba mo mu wie no mu nya wie papa asɔfo mu ti so mapampa so ampa omwa ko ba sa cha asɔfo da gudam ampa omu akro no a asofo ne bo mpa mo mbenya akonwa die no ombasa cha asofo ne godam na munnim sa asofo ne bebu wi asatan na se mo Kristofo na mo bebu wi asatan de nim sam mo din sam ketwa sam din sam ketwa enti omo ma pa omo ne de omo ye bebre na omo no ko have ni medie ne wo mu ne de aye so pia ho enti dodo ka bia ne de obi betima je obi ku obi betima kwabosomo so obi betima hwe mojagu enso ta so fie woni Yesu ampa nti no sini media me man ni nti mepo mo se niniwe metwa magu na mepo se menim sofo papa yanko metwa Luke 2:14 na na semnasi Luke chapter 14 Luke asempa tibienu dunano Luke chapter 2 verse number 14 yanko yanko o se no nyam ka onyankopon e wo sosoro sati wo se enonyam wo soro e ma nyankopon wo soro ho ya asundwe enka nipa a wo so nani e wasasi safoti asundwe pa enti se menu mieni ye so nyame ani a ye wo sundwe ampa ne so manga na sisi ye so nyame ani ti no ye ni ya bra papa odifo he yare obi yare 20 years ni o so nyame ani a yare ntime 20 years da never you ya twema so wudi akire ya twema so no wudi akire ana ma ba so se ma so twefo nya me bomu nyata me tomu nyaka papa o so wudi akire wa kokko du sika boa afa yare ba so a o so jakopo ani ana pa so ya so pete nya me ache nya sha wate o nya me no wate wo mi wa dwani wanti ase ne ti asem ase oba ne wo cha wo kra nyira o nya me sha wo nya me oba ne kokodim na se Yesu ma ya ene na wo so ba cha tenka nya me sho bia ka amen kasie pa amen Odiyifuo a ode asem to a obi ni ho asem ka because nya me asem odomo suko nso a ene na nya fadi agro nya me asem de sa ye mfa bi nka ho emfa bi enhye se ne tie no aka ne sa de akire nya memba na omo nya adwen sa kira ene Odiyifuo nso preaching man ho se bra na say dabi nemo o preaching kwaje asem e de ma se ne be ya obi yan kwaje e wa asase zo ni din do Odiyifuo Kwasha na udru AKyem Asuboa ene ne mpatem dia masa edin de yeden because adwuma wa yenya medwuma 30 years nie mfie duasa den time grada brafi na na mewia mfie duasa 30 years afi na mewia na enye fadi agro na nyame nsa nso ewo ne so sani Isaiah kan no Isaiah 61 verse 1 o se urade ensa ewo mso nyame nsa wo ne so ena Nyankopon so asa bie naniwa ewo hahama ene no braho anopai se wutie na o se monkonko ka sempa no na wona obeje de no papa o se ya ede enso mo yale ya mo su ya yensa wo mo yade enti asempa na ba wie no za o san so ehia yaresa na ayaresa no ewo Odiyifuo Kwasha ne nsam a Nyankopon de adom no so mfama wo o de makwa nti yenso ye de makwa onyi sika anye hwe na momo ko Odiyifuo fi a na okwa ya fa folboko se ne be ya obinya ne nsam nhira
because Bible says so Odiyifuo didi wi a ohyenkom saa nete na minim yade eda oso ne amane eda oso adopai wo sorry ya dwale wi ya didi wi ya no afaka se wo kwa AKyem Asuboa uduru abisa akwada na se panyini se ohwe Odiyifuo Kwasha Asuboa hene ne nua no Odiyifuo Kwasha na Nyankopon benam ne so asawe yade ebia wutie me na ikuru ya etonipa nan na ebia to nan ya enko fako Odiyifuo Kwasha ho awurade amanfo omo ho aton because say kuru no ton na se wa hwene ya hwe ya ne atwa wonan ye ntra wonso me ntwa wonan ma wo ma me yesiko ewufie ha dabi ebere Nyankopon dom Odiyifuo Kwasha ho de ni tumi se omfa ensa yade obi a wanya accident na accident na unya ye no kase mu abubububu fako Odiyifuo Kwasha ho obi a chechire kra wonsa achechire kra achia no amazizi a wonsa kra achia fabla obesan abu nsa no asan acheche ne foforo e de ama ho ato se obi tie yen na se 7 previous an wawade ache awo ma ewufie ho amantokwa den bia ensewnom ene wona ekeka ho edi watem na ye osei fabro Odiyifuo Kwasha ho Nyankopon benam ne so ama wa nso sede ahye wafrumu ma sede sede ehye abawa hana ma na Nyankopon che ne ba saa nso na awurade be ye wo na wunim Odiyifuo Kwasha sante hahama eni nubra edi ye aduru na enuru ne de edoso bema obema ayemere 7 previous a odobranda oyire kratan bi one woko se pedru ye ose na menko he uhu ba bi a wonko fabra Odiyifuo Kwasha ho awurade benam ne so amasa brada na wodo no wajai afidi obedo okuada because bema ni be gina ne nan so ama wanka se ohun say yes ejina ne nan so peme Odiyifuo Kwasha no o kan ho asem a ne hu ni asem ti no bi akwa ha ne ntoma si nyame nhira ne pa sara so na ye digidie heba mixture ena nkunimdie heba mixture aba mountain so aduro ni yemienu na efri ha ekokoka nkokọ niwa brem kwai kede nkuro ne de drugstores o kwa ne so yina ebi ewom okọ ha onsa betumi akabi na wakwa akotobi okwa ka kire drugstore ne se ope gidie heba mixture aduro no nidimbo enye ya because gidie no wona wo gidie no ena ode kwa akoto aduro no enti se oto odi gidie ne koto aduro ni wia aduro ni ye adwuma te se nkonwa ego gidie de Bible crosses obi wo gidie te se senapia ba obekasa ama mepo aidei atutu enti se wo gidie na se ode koto gidie na se gidie bebo gidie so a ye adwuma ebeye ewo nipaduam yade bi te se eya na woto ase etwetwen ohunamu eya wo ya okase mu oya hwenyeye eya no ayegboho ne ne ekeka ho eya nom gidie heba mixture oya adwumaden akwa adwuma waba no na wanom bi aduro no anyanwuno dabi anyanwuno sei nti obi atime no mema obi atime no na ebetimi aboa but se wonyemo mesero manum bi na oma kwada nufuo so a eya na wahweye kakra ewo ho bo modern se obenum bi na ebetimi aboa opa obi a stroke abun bunato uyo obi a ya na wonsa ne na aye utitiriti o transe kakra cha untimi kura nsore dise asom wish akozu asom dise akozu asom ansa no asore mepacho o ba benum gidie heba mixture ama akozu agya omu ama wanka so atimi asore bo modern se obekwa kopebi ena information center bia eben wonso ya de aduro ni bi akoho yenkwa ye heba medicine ena ne bo enye den enti amanfo ni edi akire pa kopebi nato enu ni de wanom bebre ba afi na papa na ba wonum wie nso a ese abofun efi ohi eni abofun what I say because onum adrupa onum ya onum adru bia biem gidie heba mixture no ebetimi aboa pa adru we na se okwa asupiti kra doctors wotimi kire wasa kopebi na ho beto mebacho nkunimdie heba mixture nso ewo ho uyo bi a 7 previous ya uyem
ya na bomu ko na uyemu tutu uyemu ya doctors for say when ya oxa wanum nura sebe enko mepacho odi ani nkunimdie heba mixture sa adru ne de mu onwunu kakra but wonum a ebe mo ayaresa because bema eno onum adru a enwunu nti ya num bi na ho ento na bebwa uyo oba sebe mpreduasa ubu nsa na u Philippines sara nso na ya na emaye unya nkunimdie heba mixture ne bi na se wonum a ebebwa opa upebi etu ede agu drugstore anase upebi atwa eyabra nemum se yade no se nete no ekere so pa fabra AKyem Asuboa eyabra Wednesday bia nso Odiyifuo eya sorry Wednesday bia oya sorry anopa na otwe kopem se dumienu ebebo na yapon afra sorry ho nte ya fa oyade no fabra na awurade Nyankopɔn enam ne so ensa oyade o ma mie bubu agu faako yade bi a aye kwankro yade bi a wonte ase wo de achinya enyeye wo de o last stop ayo Odiyifuo Kwasha ho fabra na awurade Nyankopɔn benam ne so asa oyade me patcho aduru se okowo Green Pharmacy e wa AKyem ha ebi e wo ho sara nso na bedi akon drugstore e wa aboabo junction ha ya ebi wo ho Rita drugstore e wo AKyem Asene okoho a ebi e wo ho sa nso na Aginkwa drugstore e wa AKyem Achianse okoho a ebi wo ho Briar drugstore court dan ho e wa AKyem Suaduro okoho a onsa ebitumi akabi ena BK bedi akonso e wo Tilapia junction e wa AKyem Odan okoho a ebi wo ho na wakwa akojibi ena Masara Pharmacy eno so won kwantanim ha ya ho nso okoha onsa ebitumi akabe ena pharmacy shop ne drugstore no akabia se oko Kennedy drugstore ebi ho na wakwa akwajibi sa nso na Natwemasi drugstore Kofisco drugstore wo fa Twemasi drugstore sa e wa AKyem Odan de LB Amwafo okoha onsa bitumi akabe ko ba duru ni din na jewo de na ebetimi aboa opese no Odiyifuo edin koma Odiyifuo number near from the horse's mouth Odiyifuo number near say number 054 55 9 50 70 054 55 9 50 70 054 55 9 50 70 Odiyifuo Kwasha ne number but modern pass one no ebedin sa so na awurade benam ne so ahyira ha na yede obesi Nyankopɔn ya adoma yenhia ewo AKyem Asuboa na fa oyade bra na awurade enam ne so ensa oyade aduro no utobi nso na sa onum wia eya afre utobi na sa onum wia otonso na sa uhu se ne obenom no so a eya no afre na ya kyerɛkyerɛw na eya na wadi adanse enso ewo ho meda ase nyame nhyiraw na onye okase amafo na ahya ase efre no onso fre bi nyame nhyiraw bye bye